Nea ɔmo ka no, ebi yɛ nokorɛ deɛ, na wohu sɛ last year somewhere by March, April hɔ no, na yɛ duty a ne yɛtua no ɛyɛ 38,000 Ghana cedi for a container. Saa time na benchmark no ɔmo de maa yɛn no so, na time a ɔmo yi benchmark no efiri so no, ɛna mmaa duty no start ɛkɔɔ so to about 68, 70, 80 to ɛnɛ yi 120. 1.2 billion for one container. One container duty a yɛtua yɛ 120,000 Ghana cedi duty. So ɛna wonim sɛ yɛ nneɛma yi nka yɛde mmoa ahiafoɔ sɛbisɛbi o, nanso ɛsiane sɛ duty no akɔ so na obi nso akɔfa ne nneɛma aba no, ɔntumi ɛntɔn mmɔka. Ɛna yɛmfa yɛn no ɛnhwɛ dollar yi, ɛna dollar is about 12 cedis. Yɛsi ɛkɔ fam, ɛnso it's about around between 11 and 12 cedis plus. Nti na wonya akwan bi te wɔn nyinaa ɛbɛwie no, na yɛ sɛ nneɛma no bɔ no ɛkɔ soro. Nti asɛm no nyinaa no, ɛna duty yi tua no is around 120. Ɛne sɛ yɛkɔ GRA, wɔn si ɛyɛ upfront wo a wontua VAT no na wɔde wo nneɛma ɛbɛba no, wɔn bɛgye about 15% ɛbɛ 25%. Ɛnna yɛkɔ akɔka ho asɛm, nneɛma kɔ soro. Mfiri yɛ duty a yɛtua no yɛ 120,000. Nka na ebi nneɛma a wɔbɛfa no nyinaa component is about around about 120,000. Ɛnna duty nko ara no ɛyɛ 120,000. Wobɛtumi verify from customs. Na wadaroma, ɔmo a mo ne ɔmo di dwa no, ɔmo tumi tɔ bale no saa, because ɛba saa, woso de wo profit toto so no, bale 90 million ne 50 million ne 35 ne 40 no, ɔmo tumi tɔ. Ɔbɛni, maame, ka asɛm baako kyerɛ wo. Wokɔfa shirt na sɛ shirt ɛwɔ mu 400 pieces, na sɛ shirt no wonya no 5,000 a, na sɛ wodi divide a by 400 pieces a, baako wɔ mu 11 cedis. One shirt, shirt papa wɔ mu 11, ebi kɔ yɛ 10 cedis a shirt. So ɛno nti no, ɛsɛ yɛhu ɔmo ne Kumase yɛ mpanimfoɔ no ɛwɔ hɔ no so no, ɛnkasa ne yɛhu items ko a maybe ɔmo ɛraise na ama no akɔ saa. Tubɔlɛ sika dollar no ɛba fam kakra na duty no ba fam a, biribiara bɛba fam. Ɛnɛ biribiara kɔ soro. Ɛnɛ hwɛ cement boɔ kɔ soro, iron rods nyimisi dan, iron rods ɛkɔ soro, biribiara kɔ soro. Iron rods is about eighty eight thousand, ɛbɛn no yɛtua no, yɛtua about forty seven ɛ ɛ ɛ 4,700 no, it's gone high to about eighty ɛ ɛ eight thousand million. So wɔ ɛne nti bisɛ mo, ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ yɛbɔ bɔpɛyɛ ana yɛyɛ sɛ bi a yɛbɛsi egu aba no anim ase sɛ yɛn ho ɛnha yɛn a, ɔmbɛte nneɛma no so, yɛbɛte nneɛma no so. So sɛ ɔmo so no, ɔmbɛfa firi Nkran ɛna ɛkɔ adi nti na ɔmo nto no Kumase wɔ no a, na sɛ nka ɔmo kaa sika no na nka akɔ akɔhyɛ mu, nanso ɔmo bɛtra wɔ aba Nkran aba abɛtɔ. This is the question ɛyɛ na mebisa me ho.